Ghana for any abre no ma be kan sem bi akire Mahama concern the issue say teachers for year adwuma abosi mebrebe na wotu abosi ba ko package no ma wo mu no omo se hwe ehen ne ha omo ntia ase ntia ne his excellency any dem onyai se otu ani ministers ka no na ne on for teachers for no come because omo ho ehia se ministers na okukuro man se ka emu omo die no me man chire mu no akire wa adwuma me e wo comment section hi Penyah block media me so say any dem obe like video no that one subscribe button some click notification icon no latest update na ba chire wa adwuma de ama me e wo comment section so ba so no share for onye bi ahwe so onim enema teachers for afemu ever since NDC ba akonwa so 2025 7th January omo hunama ne pa teachers for hunama na especially omo a na ya fo adwuma foforo omo ya adwuma afini mu nyina na omo nya akatua da wan yi na akire nie na omo nya akatua ema omo suye omo so omo afi na ye be fo adwuma so a employment ema a freezy nurses for suye obi asuye na nyame fafie ya dey 205 ekogu no e ba ye say Mahama se obetu agent for nika o man ya fo mo adwuma abosume afe ne be abosume nsa no obetu mu ka na financial clearance e ba ye omunya clearance e ba ye na e ba ye na se ebusua mu komu na ye ti omu bosume ba ko pe e na ma wo mu e ma 205 no omu kansem kakra of nipa omunya staff IDs no e ma omonso ye se omo be ye ho adwuma but actually no yenkrofo ni bi wo hono mo a IDs ne ba ye na omo de enka ho no omo ekobisa aye no ene ye kan kire omo se omo din ni revalidation list nim into which means say ebe de na de ya wo ho ne say December ending and clearance na expire it which means say omo anya ID na ansa na clearance na expire just omo apply no for nti ye ka kire aban ni say sade tie bia no once a omo ye adwuma na omo koye revalidation ne de e wo so omo de omo staff ID small assumption date na o try no na aban se de eno nso ye bisa ye omo kire say eye order aneka clearance ne ho na minim nipa o man sa order no say free president ho say free minister of finance ho say free hwan ho eno de omo ntimi antre de omo ka kire ni say order aneka clearance no order me and they just say omo clearance ni be di omo nsam ne betimi a kire full name no designation medin de Eric Dafo me can convenience no there's a 206 we no else anibere e ba ye elu nya se there be ade a ekos no there eye omo right because ade ntas aban no e show manibere aban ne show mani ye ya adwuma o ma ye because CFO obi as minister you be as MP the very first month now obegina ketua na allowances bi obeje it ade the year for year adwuma afini a kire nie na ye tuo mu cars ye tuo boso ba ko pɛ de ene omo se omo ntia ase emo be ka ensem wi efa akwanya wi so aka kire aban ni say January ya yesimu say wandua ye ka na wanfa ye hawa ya boso nyina no wan resolve ya maye ya ye besan demonstrate bi na ebia na this time there enye demonstration ni nkoa ye the legal actions be ka ho said ye be ya on be hu say ye ni abre na enye se ye sre sika na afiri aban ne ho eye adwuma na ya ye ene wo so mutu ya ye ka yes adwuma ya ye ya damase na de ya wo ho ni say omo validate ye bubi no November no arrears ni nyina hye ye dia no say omo betua sika ne ba ya 1 month pe ne ba ye ebiem December ye nim empanimfo ekasa ye ema empanimfo ni bi kire say December ne de omo betua ye ka December akatua validation ba ye omo validate ye bubi no mo ana sika ni nyina hye ano ama ye ni age afia sika ne ba 1 month pe ene beto ya account da busia o wa che na che for say e de aniade e kasa na so mu nsem no emu oya pa emu ya na no ana Ghana for bi e kire say ade a hama e ye no omu teachers for no he doesn't respect teachers omu ka kire no presidential staffers ne wo mu na wasese obagu presidency na wo tambi do man sika gaganto ade tuo mu ka no fa so bi ani so on tue teachers for ne ka eno mfa so wo so esin say wakukuru sika ama fele so fosiko achibudie on tue teachers for ne ka na wonya ministers na asem do mu ye hu fa so bi omu
ewo Ghana. Nti mo hade suafo no ha na kire made. Enra eja minya call free me man ba ko ho. Na chechefo no bi nso awie tifie o. Etifie. Enra on ka say the whole of last year na senka aban fa teacher for be say 15,000. Wanfa ba ko kora. Wantumi amfa na wanfa. Ade no wanfa. Wantumi wanfa. Nti obefa abom. Nti afie we so fa 30,000. Okay. Afi bia no. Nti se ne utra yiye no wakọ awie atwere o lansen sha pass ya tumuda se we mo ekwa didie kura na ema yi. Nti no mfa afoforo ngumu no. Wọ́n mo ofa a wọ́n no kura wontu a wọ́n ka. Wọ́n ma ofa a wọ́n no quotation de kenkan ye no. Deuteronomy 24. Titru pan verse number 15. Apade no. Enko ye afinie na no se ote se na last week Monday. Ema owia nkoto so. Ewia to so furu afi. Binum de 14 months. Ye ntu ai. Ntu osi den fa bigum. Enra minya akọ bi free me man ba akọ ho wo mo college of education won kra de form 1 first year for no first year level 100 for no ba akọ free me wo ka je me say na sese no wo mo teacher for ya wo mo strike yi ban mpe wo mo nhwe no yeah adenti na ban yes na me say me nya ban no nya mo fa no sa ban no nso ye me ne wo mo enti na me say nya me wo fa no se ban anke me kwa ne enti bia na wo be wu amadi na de eni say womu ti school mu womu nim senka dwoada womu ti fie womu tena fie ansa na ye bedi bronya because sitagfo was strike. College of Education Teachers Association of Ghana womu was strike womu so makatu antintumu bi akam nti aban ntua till se aban betu anya de ombekọ classroom akọkira de ena yakodi bronya awi kwekwo hu se saabere ni nyina no nso etika mu na aban tua ebere no wo mo nsa mfa meshi no de aban wa no akọ so wara akọfa ba tro ho e wintimi spell ya mentro ebere time se pa ho ayentimi nsa nkọ yechi na bi no enti sitagfo so wo mo nkọ classroom nkọ kira de no asono mienu anya ntokwa ensinsan ni nue wo enu nti na me ba ne frame yo ka chem se da ni aben ye yanya dan komu ko school mu ni so mbesa akọ school mu dwoada edi anim ye nra ena release aba say wo ma anya me school dwoada no wo ma san tu dia kwhye 9 February na wo ma kakra wo won ho no sikakura bia na wo musika bo ansa prekese no ebi ntime mmo aban bo san ma ni nyi sa aban na nkase mu no wa na adwen si wo bekwa akọbọ besia na dia betua na aban se wo nkọ besia bo ene ye mo afode why na ekọbọ sa afode no afode no mo de bomba kwesi National Cathedral eno nso ebetu amana nso yentimi nsi eje wahunu ba bia wa man yete no eno nti sitagfo ane prempag kwada se ye nkrofo ya potagfo nchom beba jusagfo so was abontrene se 19 for mo strike eyi Cocoa Farmers Association for one more fraban encha beti utagfo nso nka mo wagfo beba abe maye maachi Much work. What was it for? No, one more by inch. Oh, that's a Ghana. Ha, here be a new match no more. Yet, Hana former MPs, I want more call my home GMO bro 30 years. One more salary. I come. I didn't get you. I didn't get you every year. Every parliament. How many years? One more salary still a bank so do Wamaka. Near we are near Becca choice. I bind the car and pro. Na aban de mekana mewua enyirai odwumayani akatua fata no wanga se odwumani akatua fata nananom emawia nkotoso da o ye adwuma na na sada na na tua neka adenti na teacher ni akira de bro afe ne salary mai adenti na nurse ni bia ye ne service awie afe eja kusa otwe bibi soro na ma na bibi kuta no mote soro ye omuntu amhoka hwana che na de otua wo tua na hoka no ni oko university but the teacher taught them all ni oko university yitag ni kire na de ni otimi fa mu college of education ya odi be wura mu asitagfo kire na de ne nana bi to sesi ya mo wagfo na behwe no eja asam no nya ni kasa ase ne me ka no no eya ni bere sempa sanse no a
kwa na ba ye no na me senka me de kwa akɔhwɛ ba bi a na no kofia sare de no de si ye na ba no de ne sai ma me wake up call sɛ ntɔkwa no me nyanko nanso nya ntɔkwa sɛ blows ntɔkwa na mmom asɛm a meka de akyerɛ aban sɛ ɛbɛyɛ a ebia na adwene maaso wonya asoafoɔ no akatua no na ɔmfa nkotua tikyafoɔ no di an na ɔmo nso so awia ɔmo na bɛsoa a wɔman no nyɛ ɔman no na ɛsoa a wɔm na ɛsoa man no ɔmo yɛ asomfo enti wo yɛyi wo sɛ bɛhwɛ tikyani na akatua yɛyi wo sɛ bɛhwɛ nurse ni akatua papa wo ma ne ne di me adenti na de wɔyɛ kyɛpɛ ne kwan sɛ wudidi na sɛ wo hunu asoafoɔ no sɛ ne wɔn tae no sɛ si wɔn ntimi ntwema ebinom wɔn sɛ ayi yɛ mɔfo baako obakasa ya pɔmpe ase yɛ de tube ahyɛ ne mu ne yɛ pɔmpe no adentia because wɔn de wɔ didi na binom ba no wɔn akunkun nanso tikyani nurse ni no a na no ɛnura wante sɛ minta kando sɛ wɔn nkɔyɛ audit ɛwɔ oti region yaban hospitals government hospitals nyinaa nkɔyɛ audit audit na wɔkɔyɛ no nea wɔte hɔ a wɔyɛ adwuma no untua ne ka enti ɔno nso bɛyɛ lakadesika adwuma de ama wo ɛgya menim sɛ wate mase a enti wobɛhu sɛ nsamandin na wɔde abɛhyɛ akatua nwoma mu enti bi wɔ hɔ a wɔn nie nti amanfoɔ sɛ cash and carry ne gu so ba no because wɔde yɛ insurance nko a ɛnsa na insurance koraa bɛtua no ɛyɛ 3 months sɛ insurance woyɛ claims no this month a ɛbɛba 3 months time this month enti nia yɛtua no this month no ɛyɛ 2 months ago to 3 months ago deɛ ne yɛtua no this month enti da bia ɛka wo carry forward wo teacher ni a wakyerɛ deɛ na wogu so kyerɛ deɛ ɛgya na me beyi saa fela yi ma wo ha sɛ wɔn staff ID na ne yɛde ma wɔn no ebinom fa kwati kwan tɔn ɛgya wɔn tɔn ebinom nso tɔ legitimately ɛgya apia pam dada ɛne adwo asare bitmice mo na ɛsɛ yɛde ma mo ansa ne yɛde bɛ ma mo no koraa no gye sɛ mutua bɛyɛ 3000 4000 no deɛ ne yɛde tɔ nsu anom na mmom wo anya ntua a obi gyina akyire etua 10000 ɛde agye wo deɛ no ne yɛdi asesa wo din de onipa no 10000 ne yɛde na hyɛ wo nti de atua na agye wo adeɛ no wɔ 10000 bi ankwasi tua ne ka na ano deɛ na atwa mu no ɔwɔ 10000 a ankwasi tua na ano deɛ na wo deɛ ne a wayɛ adwuma kakra na aka no fama no bibi wo fi a nka ɛbɛka sɛ yɛpɛ bibi de akɔ na no ne bo na no nurse fuo yi ɛbɛsi nkɔ demonstration nurse ni baako sɛ ne dan ka so ɛma no ɔpɔnkɔfa unpaid teachers yi wɔn press conference baaye wɔn ti adeɛ a maame MF teacher ni baako MF wɔ sɛ wɔn a maame rɛ fi ne din wɔ baaye wɔn ne ɔpɔn bɔ nkɔmɔ a wɔka sɛ ne dan ka so yɛ etu no wɔnyɛ den saa nipa yɛ na aka kyɛn sɛ teacher ni akatua wɔ soro a onye mamɔfoɔ na aka kyɛn sɛ aban de wo ka empro a wɔbrɛko a wɔte aba mu wɔ ne yɛtua wo ka CEO bɛ ne yɛntua ne ka government appointee bɛ ne yɛntua ne ka minister bɛ ne yɛntua ne ka vice president president wɔn akatua kam na nso sɛ oyi wo yam wakoma mu wahoɔden mu nyinaa na asomsom pa wakatua pa bɛba wɔn ntua wɔn ka na wɔn ntua sitagfoɔ ka na wɔn nkɔ classroom nkɔ kyerɛ adeɛ na wɔn ntua nursefoɔ na wɔn ayɛ wɔn service awie afi wɔn mu kura wɔn nka sɛ fa yɛ adwuma mu tio nursefoɔ na wɔn ayɛ wɔn service awie no rotational nurses no sɛ no akora na wɔn ho san wɔ news no mu wɔn se wɔn de wɔn nim sɛ adwuma fa no enya nuru wɔn so because 2024 ne 2021 for last year ne yɛ fa ebinom a ebi wɔ fie wɔn mu awie 2024 wɔn nka sɛ fɔm adwuma mu wɔn se wɔn allowance na wɔn abɔ besia de adidi akɔ aba na wɔso de bɛma wɔn no fa no ma wɔn no mfa nkotua wɔn ka ɛno nso aso wontua na abɛda akotua na asi na wafa no 14 months na wontua ne ka no nti me nua mata asante bɛbɔ mpa yɛ agu so da bia na wɔ fra pam sɛ gya apart from say wo hwe ogusu yi kakra bia bɛka bia no fa to hɔ ma yɛ na yɛ mepe bi ni na da bia na problem egu kom mo yɛsra ban sɛ odwuma yɛ ni akatua fata no na fata no nyɛ so a wo mu su nyinaa no ɛyɛ nnome de ma wo man no agya me de wasi me da se emomo ho Ghana sɛ yɛama common sense a nyɛ adwuma ɔman no ɛnyɛ yida na politician bi te sɛ Mahama will always take us for granted. Yes. See, I'm a common sense pa nyɛ adwuma Ghana man no it will never work because
dodo no ano common sense na ya apply at all hwɛ economy ho asɛm na yɛka ana akufu ado wɔ hɔ no yɛbɔ akufu ado akyia sɛ na economy ne yɛ bad economy ne yɛ bad economy ne yɛ bad yi akufu ado firi hɔ na mahama aba ebinom ahyɛ ase yɛbɔ na ba so sɛ economy no yɛ wayɛ adeɛ but muntio indicators ana nneɛma a ɛwɔ sɛ kɔso na kyerɛ sɛ ampa economy ne yɛ no those things rather happened under Akufo-Addo aban mu a na yɛsɛ economy ne nyɛ no but under Mahama saa nneɛma no ɛnyɛ adwuma. So what is our common sense? Omo praising is why I no. What is their basis? Analysis ben omo ye. Because no, you can't tell me say the economy is good when I went to meet your workers ka. Say teacher for try there 12 months. Now bet you also wait me to 2 months pe. Dia kan nyina ahye Abraham da Akufo-Addo aban mu a na yesi economy ne nya no. Yeah, who say teachers for a juma even 3 months or market you akam. We didn't experience that under Akufo-Addo. You can put it on record, say me boy. Obet me abe disprove me say some na make me boy. But we all know say under Mahama first term. Ana teacher 4 year juma 3 years or 2 or maka 3 months. But Akufo-Addo by na say dey ni free ho. Obien ho year juma up to even 6 months say na katu akama ama. Mi wani yesi na economy ni nyo. Edi enti na under Mahama yesi economy no eye no niema apeke no. He cannot pay workers. This defies logic. It doesn't make sense. It doesn't make sense. Obi asabe nyame abodi adwene ahye utrimu no. Ubetimi atana ha aka se Mahama perform. Look. Shanesis our my adwuma 10 months. Wintimi ntua omoka. Under Akufo-Addo, we never experienced that. We never experienced that. Me wani yesi Akufo-Addo economy nenye. Even COVID-19 time okra teacher 14 afie 1 whole year no. Omaka tuya nkamu 1 month po. And the COVID that unless 4 year adwuma e dey allowances big kan omo ho kra no. Still na Akufo-Addo timi tuya omoka. There was nothing like obia ya adwuma na nakatuya ama. Ye normal public sector. It never happened. It never happened. How can you convince me? Say, under Mahama, economy ni ye change under Akufo-Addo. Meanwhile, this economy cannot create jobs. This economy cannot recruit the young people and pay them. But under Akufo-Addo, no, now we recruitment. I mean, the normal worker, the normal public sector jobs are about offer police, military, fire service, teaching, and then nursing. These are normal public sector worker. Abandiaba of Fenipa and the Akufo-Addo afi bia no na recruitment koso e was our sectors ya me boboshi. And so near see Akufo-Addo economy ni new, but afi bia no Fenipa tu omoka. Yen nya katuya ho issues. Ba Mahama ba so ayade. Meanwhile, the whole of 2025 went me and for workers, went me and recruitment of sectors now me boss no went me and recruitment. And even 2026 budget crowd mo year, you know, there are still some challenges with their recruitment. So we need to mean for a teacher for. So someone should explain to me, say, at then economy and no, need me performing those basic rules, no. Now Mahama economy, yes, no. This basic responsibility of a government, when to mean performance, on call for about so idea. No, why should we say the economy is performing when government cannot recruit? The economy was not performing under Akufo-Addo, but Akufo-Addo was still recruiting every year. What logic is this? And Ghana for me my adwin nyadwuma. Na ye musa questions. Mummy my adwin nyadwuma kakra, common sense ni nyadwuma kakra, ni musa questions. Why, how can you tell me, say,
the economy is good when prices are increasing. And near many people who for the time, no less, and a cost. So, at the end, I'll be convincing me say economy near. And I say we are only interested in talking about say economy near just by our mouth, but we cannot analyze some of these things. How can you tell me say the economy under Akufo-Addo nenye, but Akufo-Addo to me running Ghana a drone medical drone system and not a deliver no. Mahama buy see economy near no. Some of the drone centers were to say who cannot so me and to us. So logic na saying economy is here, yes, you know, it cannot create opportunity to make all these payments to cater for all these things. But Akufo-Addo there was catering for all these things. What is the Lord? Nyansa be in the womb. Nyansa be pa the womb. Nyansa be in the womb. You see economy under Akufo-Addo, you see economy ninye. But professional allowance Akufo-Addo them are teachers. Afi bia no na Akufo-Addo tua. Afi bia na Akufo-Addo tua. Mahama buy this year or last year 2025. Omo twefa omo bossa ade ana aban no tua no October no. Omo twefa fa omo bossa December no mutimi tua. Even December no omo tua no kwa no. Ade ana 3200 no. Otua 2700. Mahama sa tibi e de free so. In an economy yes, yeah, papa. Meanwhile, Akufo-Addo and Akufo-Addo, all these things, all these payments were being made without challenges. So can't we ask Mahama questions and ask Yamana fan who dinner? Yes, economy near. And so those things are what's a costumie who's and pay economy near no and Akufo-Addo na better. And change me with questions. You need to make good use of your common sense, kakra. Because under Mahama, nothing seems to work. We are want to mean yet. Akatua kra ho asema idea man. Akatua. Paying workers. I want some idea man. The first time I was a 3-month pay policy. I nipa ye adwuma 3 years. I would 3 months no. Nana do buy and as hard any free or buy a teacher for a 12 good months. And 13 good months. What you 2 months per the akano. Untimintia. Necessary do 10 months. Untimintia omoka. Miwa Akufo-Addo time. We never experienced this. Anything of my challenge say obi wo contrary evidence on famra. Ghana was here use your common sense. Because I near maybe you what tenacity now what drain a hona was a sin. So it doesn't make sense. It does not make sense. Because we shouldn't have problem a better worse than Akufo-Addo era. If we are saying, say, under Mahama things are better, the economy is good. And yes, our politicians like Mahama will take us for granted all the time. Because this then doesn't make sense. The basic fundamental things crab by BIA, sa fish one, ye for teacher for, ye for soldier for, ye for police for, and the Akufo-Addo and yes, here, deno. Now we no pepe, even COVID time. Just security services, fire service for, or more training, or more training, pass it out, abeye juman. And the Akufo-Addo, a banana and a feed you, near say economy in you. And so a banana and a feed fire service or more training. And the Mahama went me and feed you more, or more and feed you more. And so you say economy near. Does it really make sense? I don't answer Ghana, ye mummy and my dream near Jumani with questions. Niamo John Fruna fan who decide. Because if they are saying say economy near, we shouldn't have these basic challenges Akufo-Addo time now anymore. It doesn't make sense. And if you tell everyone, say, at the end of the year, I say economy, just artificial, just on the surface. It doesn't really affect or change anything. Because my basic economics are minimum school. Minimum say, when the economy improves, it should be able to create jobs.
sika ba ɔman no mu ana ɔman ni kasama ayɛ yie nti wɔsa aban no timi fa adwuma no otua workers ka miwa akufu ado time na yɛsɛ yɛsi kasama nya no akufu ado mo mutimi fa workers etua ɔmo ka ne issues wɔ ho banda mahama wontimi fa workers in the midst of economic challenges I need to see akufu ado the economy ne nya ni nyina na ebo na chi no yɛhwɛ infrastructure ahodo ɔyɛ big projects was able to fund free education no matter how challenges they face here. Look at the infrastructure provided here. And so Mahama I see economy here no they are yet so they are so be bottom for just a single project. Just a single project. But some people are still saying say common sense no nya dwuma. Enya dwuma. Hey, Ghana. No matter cranny. Oh. Chile wa dwe ba me e wo comment section. Hi Penyah Block Media.